yes obeka na then na we ni pie no no na aka na say e sha ase enye ne o e sha ase ache e sha ko for start ki kan ne minima de ko ndia se si ano we no assign timi abebo o man ni minister aha man minister okay yeah ne yako ye oksan kan ye MPP yeah they say there baby a ye hot e pa ya kwati okay e kan achimfo no Eastern region oh Eastern region yes okay Eastern region yeah pon wa enye ni say hwade se beti ma to afa wa akọ efi ne ye ekọ no e be ma amanfo ate egum ko na ya hwese be nya ko so na day in day out obe ma ye feedback ko no ma ye update yende say yeah say no amanfo ayo madwen say uba atwuma hanu mu a enne no regional minister ekoto ewo ye atwuma mponua okay me say na no pay no Dr. Frank Amuako hin yes very fantastic man yeah dear na oye minua wo na wonim se obedi minister yi and wonim da esen kakra oh say abrantie no Kotokom bridge okay mani age no mekai because ebra Kotokom bridge no ya kan wasem me catch me say Samu DC no mon kan kire no da no say me kan ti wonu no omu ahen ha omu okay ko go duru kwa vivi ko atwea konaja enti ene no ene na executive e ko ho no a bi se na asempa ye se atwuma de ne nkoso na ye de ye pe atwuma mpuntuo na ye pe so mu mienu ka mu bom se ye nfa nye party sem na ye pe mpuntuo a ebemma eye atwuma no atwuma mpunu ho no eniema bi a aka akira a mu ntimi enyae no ebetima boa anya mu ye se we wa no mu na ko fan ba we die ba o ye mfa nye se project ye kan wa bom de nyina ye wi a bi se edim ye atwuma enso atimi afa ne ntuma okay minua nyame papa bibi wa chire na se maya so far dey na che se ye so far dey killing everyone no enti me ko no se de da bia na me kan ya oma oma DC okay atwuma mponu honorable of what you there okay na ko say invite na obetra na ene ne etwetwe nkomo ako ene ena ye ma Michelle so enchia enkoma no no last 2 weeks no were around why ma Michelle okay na me ni hu say na ka bi nam hanuma member of parliament etika bi na ma bia member of parliament ai bom no kire say me ntimi ko fa member na kan so de ye o mo ka ni bia na bro say na me ba say me won ma na obebu zamia e kwa we so MPC also du ni mo twamu na nye say twamu ofri tamale na nye say twamu me hu no okrom no do na baby na nye say twamu tina me buza say na me bozu aso no say etiana entia me buza say o ni za o de o ne me metamu enti ana akwa we pa de me ko to amani me ko na me ti ana bo ase kwa me sia ma okay ye nyina ye nim se ne ma me dafo ame pa tinachi ya wada 28 okay ena ye di na otweda e wota no dumas okay e be sere adofo papa wa be bo adwuma yi ama o my Ghana antimai ene atwuma mpo ene atwuma na the best say yengoja no nanye fe ya wada edi eni echinachi 28 tanu dumase ai reverend ukurum ni ho enti enu nyina na beko ama o za amate ungu denzo yokonu goja ebebo ama infrastructure ho nsensem ne agriculture ho nsensem no etimi akoso ewo man mu we asem da aba bepie emu Ghanaian Times na Ghanaian Times enim honum nanom health minister mfonyi eda ha ne nyina na yese aban atimi abon ho moden a empos ho nsensem a
asɔre ɛwɔ Ghana hanom akyɛ sɛ yɛ record cases ahodoɔ ne nneɛma no ɔmonya vaccines 33,600 doses a ɔmode ɛbɛboa abɛwɔ ɔmanfoɔ ama kyɛ sɛ esi saa yare yi ano kwan ama entimi enti asese ɛwɔ Ghana we ne nsɛm Ghanaian Times ɛde abɛto na the Daily Satellite ɛtoa ɔso hɔ no ma ne nyinaa is a voter lake na no boat bi ɛkɔ munu hwɛ in fact ɛyare hɔ sɛmpa nipa num afɛmu ahwere ɔmo ɛnkwa ɛwɔ na accountant general department boss ɛna ɔde tudwa sɛ national debt ɛka ɔman ne de no ɛnyɛ sɛ ɔmo overstate ɛnyɛ sɛ ɔmo abɔ mo sire mu na ɔmo ka ne mu ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ no we ɛne nsɛm a watɔ ɛwɔ hɔ no na ɛbɔ ama ne sɛ president ofiri Japan owuram ɛwɔ Singapore a ɔkɔhɛ sɛ Ghana ne Singapore ho nsɛnsɛm ayɔnkofa no so emu atimi ayɛ do na sɛdeɛ mɛkan no helicopter crash no ɛnso ho investigation ahyɛ ase ɛwɔ hɔ no ma ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ wei ɛne napɔso a ɛbɛka yɛnsa na ɛsɛ right ɛne yɛnwura mu ntɛntɛm na yɛmfa ɛfa me ho ne nso so segment no ntumi ɛmfa nsom anɔpɛ yi ɛwɔ dwumadie ne so Katakyie 90.9 FM ɛna waso gu so a wotie no anɔpɛ yi amansan dawuro na ɛna yɛgu so a yɛde ɛsom ɔmanfoɔ no ama bibia atumi akɔ so kama eti ɛnkyɛ koraa yɛde ɛfa me ho no nso segment no ɛbɛtumi ɛde abrɛw ntɛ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 m na afei yɛwia na diaka bi ade ato so ensem o monte so ya ti so no ena sika akwako pie so ache se ohwe kokoi no ahwe sika yi ohwe kokoi no ahwe sika yi wose da bi gold akwako pie asase no so a te se ato se amanfo ombedi asase no na onye kakra de ato no ohwe kokoi no ahwe sika yi ohwe kokoi no ahwe sika yi wose da bi magiska no entimu ntumi kokoi no nyina entumu ache se eye areho sempa ababa 20 de ekọ so ebra kwani no e de nsem bi tu dwa se yentu ne kokko ntumu na ye ono ane de a ne yemfa ntu sika e wo honom Cocoa. Hey, Ghana. If it is a milligram deal, is it the as a quiafo no crampo na mad na sa e cocoa asono. I had D. Body excavated Jikoko na media mumi. Me media mumi. Wajiska. Eja bediga la. Mundi. Na manse asase na munse bi kokko de nyina. Ono wagie de wu akọ. Onyo mo maka ho. And you will come over there. Hello, hallelujah. Don't say, be my brother. A damn way, and ya damn cow. A bone some damn. A who crowd a different drum. Because so take him and 3 Pemu can say, hallelujah, Radu, or Maninia, or Mamia Genia, understanding me, Fanti was some Nasi. And you are them. Because who are also watching the sun be the move. Hey, more wounded, the more nanum, the more janum. Ah, yes, yes, one more can say one more enjoy. Yes, where I am with it. Yes, where I am with the wrong. Hallelujah. Maybe the see from driver, how do I mean see from? Bear money, bear my more than Bonsam crab, Bonsan down, come here. Nipa da se na komu dada mu na wiase na mu ye papa mu ma mu so mu ti trotro mu come hallelujah amen mu tumi ka and the wa ka mo be den hello hallelujah amen don't say bi no ma bodan so damn way and ya damn kwa
ɛyɛ bonsam dam ɛyɛ uhuhu munukura wo yɛ defend dom because sɛ utekere mantini pɛmu ka sɛ hallelujah awurade wo hɔ ma ni nyɛ hɔ ma mi adenya understanding mi fanti wa asɛm na ase ɛndeɛ wabɔdam because wo a wo nsa wakyi bɛsan biribi adeɛ mu teme baeɛ no yɛsɛ wɔn kyɛ sɛ wɔka ɔmo na ɔmo ne ɔmo ɛhwehwɛ akwaraa no kyɛ sɛ onwa ne yɛn o wɔn kɔ na agye gyina mu sɛ kyenkyena a wɔsɛ ehunu akwaraa no ɛna obi mmaa police fo te pɔ ɔmo gyina kɔ esu ɔsɛ dɛbi me kura mpo na mbɛbɔ mama ne me kura na meka sɛ dɛbi mo mi ahwehwɛ akwaraa no gɔsi enim baabi akwaraa na yɛ dɛ akɔ akɔhyɛ wɔn na ɔmo bɔ ne ha nyaa na ɔsɛ dɛbi mɛka no korɛ ne nyinaa ne sɛ wɔsɛ wɔn no ana kuma wɔfra no 6 years ne ba ne nyinaa yɛ sɛ ɔsɛ ahokyere aba ne so ama kyɛ sɛ ɔyɛ ne ho biribi a ɛnyɛ ye wei na ɔkɔhunu malam bi ana malam no ka kyɛn sɛ sɛ ɔbɛtumi anya sika ɔbɛtumi ayɛ nyankoma dede ama no gye sɛ ɔne ba 6 years gye sɛ ɔde ne ba na ɔde ne ba bɛbɔ afadeɛ ansa na wɔtumi anya saa sika no wei ɛna ɛma a wɔtumi yere akora no mu tee a ɔmaa no so dɛsɛdɛsɛ kɔ malam yi hɔ ɛma kyɛ sɛ malam no ɛboae ɛma aberanteɛ yi ɛde akora yi nyankoma de aberanteɛ a 1 years ne ba wɔde 6 years no wɔde na kwakɔ nyankoma de sɛ aban ɛnsa aso ne mu a wɔne apolifo aba na sɛ bɛ sika ne man sɛ emu ana mo akye no no nti de sɛ sika no ɛma sika na ama ne ɛka kyɛn sɛ tesei no asɛ mo practice a ɛkɔ so ɛwɔ schools na adɔɔso na yɛhwɛ sɛ ne esi bi ɛkɔ so na kyɛ sɛ ano ayɛ den ama kyɛ sɛ afɛ students no ɔmo resource mu twaa ne yɛtwa school fo mu ɔmo resource mu twaa ne yɛtwa wei ɛne ɔpanyin ebie na no a wɔsɛ hwɛ wei ɛnyɛ teachers na ɛyɛ o ebi mu sɛ teachers fo ne nkɔla na ɛyɛ dabi ɛnyɛ teachers ne akɔla na ɛyɛ emom wɔno ɔyɛ PTA sɛ general secretary deɛ nanso ɔbɛka no korɛ dukue ne nyinaa ne sɛ wɔsɛ na nanum hɔ ma fɛnsɛ free education started yɛ a aban ne yɛ na ade sɛ ɔmma ɔbufo bia ɛntwe sika ɛmo abo sika no ɛwɔ PTA meeting no sɛ PTA sika PTA intervention in the schools have become the bread and butter issues, but not so much about infrastructure, not so much about this. It's about survival, and to the extent that it's shy, but I have to say it. The PTA's funds got to a point that it's even being used to support examination malpractices, because cashing in and doing all kinds of things. And who dare you say you are coming forefront to fight that? You are seen as a persona non grata. And that is how you saw that for the past 4 or 5 years, examination malpractices, especially at both the Sovima Nkwala to me, Enya Bino, Omumuni and Fast born Cassian day. Emo Mopa, Nanya Kama. Now said in all case PTA, Germany at the Adeno. Uko government school is teacher. In fact, number Mekoye PTA chairman. Okay. Yes, I am still. Ewo, I will go. What you say? Unko mu a ɛyɛ na wɔn te nneɛma bi ase wɔ saa nsɛm no na emu wura mu bi a ɛna ɔte nneɛma ase paa aban bɛka sɛ ɛyɛ free education yɛnyɛ wei nanso nneɛma a ɛsɛ sɛ teacherfoɔ deɛ dɛ ɛde kyerɛ adeɛ ɛma yɛn mmɔfra na ɛkɔ school no wɔn daakye na yɛn ani abere ho no etumi nyina papɛmpapa bi so gyina no wɔn nyɛ ɛma etu bɛkɔ na teacherfoɔ no nyɛ hwee. Enti ekoba ne sa oba ta me pe ma ade yi de na ese me ye ese mpe kwa bi fa so se de be ya me ba no so da achi na me hwehwe no me nsa betima kan ma no eno na ma PTA no so mo ka se yentwam kura na yentimi nya den entwam no boss obi ani wa sabi ochirifo asempa kodo ye be ba na ne ma ye pe a teacher fo de be kira de wo ho a oba ta bi ani wo no man kan sika ne sabi eso no boro so a o san pese yensan fo PTA no na fei yen jin kakra mfam wo ne ma bi. But what I say, enti ye ma ban ni mpanimfo na te ase ya ma mo hunu se mo say free dia na se sa ne ma ye ntwam dia as a say niema teacher for nso de be ye adwuma no logistics no so mutumi provide said de be ye teacher for nso so no ye betima yo no any dues na ye ntumi ntwam no e da so wo ho ai wo de so onya botre me share da pa ena sa position mo de ma meje okay. What I say, na miami ruemu no ampa me hunu die wom e wa gogo ha ya me hunu die wom pa na rebe we de we yinu ma SPT chawo eti nyame ba okay de famu na famu de hwem nyampa o kina all right ye camera na ya sa atwe denden a yes me ni me nua woden na obo machi dom woden
more beba and the meeting and the odi asempa wo den and the bomb echi dem any Mugabe senior producer Mogas and I say the dwumadie no e de be ona no pe Mechia Francis anope or Confcans Electricals e wo Kawe Chamame right and in Kawe Hospital adwumayefo right yes so yeda asepa no pe Katakyie 90.9 FM wasugusu a utie no anope e wo e ho no mo pedinfo aba a yebedi nkomo bat ye ton ade